Pakyɛw, awia yi da bɔkɔɔ. Me ne aberanteɛ bi na ɛte, yɛfrɛ no Beckham. Hey! Wohyiaa no da bɛn, ɛbaa teatea? Pakyɛw, mehyiaa no month of May. This year yɛ? Pakyɛw. Okay. Ɛna me ne me ne no te dan baako mu. N'abusuafoɔ nim, obiara nim sɛ me ne no te dan baako mu. Mpena. Pakyɛw. Ɛnɛ nkramofoɔ nkwadaa mo nso motumi twe mpena, emu ɔden saa. Ɛsɛ mo nyinaa nso moate mo tunu mu ahwia. Wasila yɛnkɔe. Pakyɛw yɛtena kyɛ yɛtena May no mu na yɛte hɔ pakyɛw ɛfiri August ne ba no maa menstruate na meka kyerɛ no ɛna ɔse menya abotire berɛ a na ɛbɛyɛ season no. Ɛbɛyɛ season ɔno woda na ɔyi condom anaa ɔka sɛ ɛbɛgu m'anum yɛdeɛ wakyerɛ. Ɛna mese mate na yɛtwɛn yɛ a ɛwia September still na na ɛmbaeɛ. Ɛmmae. Nti Wednesday bi na mefrɛ na ɔbɛkɔ adwuma. Ɔyɛ deɛ adwuma? Pakyɛ ɔtwi car. Na nso yɛ deɛ adwuma? Na metɔn ile onyo. Ah! Ah! Woankɔ sukuu Wasila? Pakyɛ mekɔɔ sukuu. Wowiee sɛn? Mewie JHS. Woantoa so? Wokasa sɛ wuraba sei. Ele wɔ nwura yɛnkɔ ɛ. Mm. Pakyɛw, meka kyerɛɛ no. Meka kyerɛɛ no na odidi m'atɛm. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ fie nkɔdwen ho. Ah. Deɛ ɛbɛsi biara menka Na nyɛ ɔne nkyerɛ na no. ɛte dɛm anaa ɛsɛ watu hɔ? Me na ɛte. August ne mu a na ɔka kyerɛ me sɛ sɛ adwuma nyɛ nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ site kɔyɛ adwuma. Na ɔpɛ sɛ mefiri dɛm hɔ no. Nti ɔsɛ ɔkɔ a ɔntumi ngya me dɛm hɔ me nko ara. Ɛna mekɔɔ maame hɔ no. Ɛnam sɛ me ne no te no nti no, da bi akasakasa wɔ me ne maame ntam. Na maame nkasa me ho. Adɛn ntia? Ɔka kyerɛɛ me sɛ me ne boy no ngyae. Ɔno ɔyɛ Kramoni? Pakyɛw daabi. Yoo. Na me kɔɔ fie. Me kɔɛ, day na me kɔ no, ɔmaa me 50 cedis. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔɔkɔ, deɛ ɛbɛsi biara ɔbɛsan afrɛ, na me sɛ mate. Na ɔka kyerɛ me ma me 10 cedis nkɔ yi ne ti. Na ne ti nwi 50 no san ma ne mu 10. Ai, ɔyɛ bad yoo. Na me de maa no, na ɔmaa me 40 cedis na me kɔɔ fie. 3 days time na ɔfrɛɛ me sɛ Wakɔ aba no ɔkɔeɛ no adwuma no a ɔkɔpɛ no anyɛ yie nti nnipa a ɔde no kɔeɛ sɛ ɔbɛtɔ kaa ma no atwi nti ɔnya kaa no a nneɛma bɛkɔ yie na mese mate na Ba saa mewɔ time na watu kɔ wo maame hɔ? Pakyɛ ae. Okay. Hɔ nom nyinaa menni sika amanfoɔ fie na medidi ɛdu anwummerɛ a maba fie abɛda me maame ma mendane dɛm hɔ nom biom. Wo maame nso ɔma anane dɛm hɔ biom? Ɔnkasa me ho. Ada ɔmaame wɔ kun. Papa awu. Ɛna ɔsɛ ɔma wo na dan mu hɔ bi. Wawale deɛ a kɔɔkun hɔ. Nti ɛhe na woda? Ah, oni. Ah, ee. Ah, ee. Ah, wasila. Ti wo kun ni. Wasila. Wo kun ni wɔ wura yi. Yo, so obodua mu ɛ. Abaya, so obodua mu. Na nkapo egu ne kɔn mu. Nyade a wo no wobɛgyina ne mu. Hey! Na adan na mote ahodwo a yɛ a mompɛ yi. Ɛgyina mɛkɔ mu. Ɛna ɛyɛ dɛ yi. Pacho, Meka kyerɛɛ no, ntsi mebaa fie no na maame kaa sɛ ɔma mentsena hɔ ntsi mekɔ me sista kɔyɛ ɔtawia wɔasi dan baako yɛ nkyɛn na meda dan no mu. Mebɛtsena hɔ bɛyɛ one week time na maame se me sista no se onyi bulb no mfiri dan mu hɔ nyɛ saa mentwaa light bill. Ɛna mese mennya sika. Nti ayi la bɔɔbo nso afiri mu to da sum no mu. Maamefoɔ no nso ebi yɛ mafia o. Wɔn di no kɔ tire ni. Na waba a ɔwɔ Adam Kwame hɔ no dam ne ne ti mu hɔ na ɔda so te. Na waba. Na ada na nkɔ hɔ. Mekɔ hɔ nom a ɔsɛ ɔma mentena hɔ nom biem. Ada wakɔfa girl anaa? Pakyɛ ndɛ mentumi nkyerɛ but Yawada yi a mekɔtoo sɛ ɔne ɔbaa wɔ dɛm. Bɔkɔɔ. Yawada no wokɔɔ hɔ? Pakyɛ ae. Wokɔɛ na ɔne ɔbaa hyɛ dɛm? Na ɔkaa sɛ menkɔdwen ho no deɛ bɛsi a mɛka nkyerɛ ade kyee na anɔpa paa na mebaeɛ. Mebaeɛ na ɔne ne nua ɛɛko wɔ fie hɔ nom. Ntsi mebae na mekɔtsenaa dɛm. Minyim dɛ bi a owie a ɔbɛba dɛ bi sɛ bi a kwan so anaa sese ɔannkasa me ho na opuei na ɔkɔe na me so mesɔree saa kɔɔ fie. Ntsi ɛno ekyir no na mebɛ me n'adamfo bi wɔfrɛ no Farida, ɔno na biribiara nyi a ɔkɔbɔ no amanneɛ na mede kɔtoo Farida anim sɛ ɔnka nkyerɛ no sɛ sɛ mepɛ sɛ mekɔtwa sika na mehu sɛ menyem anaasɛ mennyem na mehu deɛ mereyɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni sika biara de ma me na me ankasa mebɛyɛ adwuma. Me manfoɔ na ɛmaa me sugar na mede yɛɛ lɔɔre. Mede yɛɛ kakra a menyaeɛ mekɔ akyima week Na meka kyerɛɛ Farida sɛ ɔnkɔgya me nkɔtwa scan. Me ne Farida na ɛkɔeɛ na yɛkɔtwaa scan. Ɛkaa sɛ manya 4 months, 4 days. Thursday ɛbɛyɛ ne 3 weeks na mekɔtwaa scan no. Na yɛse manya 4 months, 4 days. Ɛɛ sɛ nyinsɛn no wɔ hɔ. Pakyan. Saa day no ara mekɔɔ kurom na mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ mabɛka kurom nti ɔkɔ fie a ɔmfa me ne yɛnkɔ fie. Yɛkɔduu fie na mese sɛ wɔpɔn deɛ a ɛnneɛ wokɔduru fie a frɛ me na nkɔmmɔ wɔ hɔnom. Na ɔse wate. Ɔkɔduu fie na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ nti seesei yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛna me so wo na woyɛ barima nti deɛ wobɛka no ɛno na mɛtie. Ɔse sɛ na me ne no andi saa nkɔmmɔ no. Ma menka nkyerɛ no sɛ ɔno na ɔyɛ barima. Didi m'atɛnka sɛ mensɔre nkɔ fie so meyɛ m'adwene. Ade kye a ɔbɛka deɛ ɛwɔ hɔ biara akyerɛ me. Barima ho. Wamfii me. Mekɔ hɔ bi a na ɔdi m'atɛm, ɔfrɛ me fon so a na ɔdi m'atɛm na mede kɔtoo wɔ Nana anim. Ɛne ne papa ketewa na ne so a. Na adɛn ne maame nni hɔ? Maame awu. Na mede Na wo nso wo papa awu. Patwan. Yoo. Nti obiara one one draw. Na mede Mo nyinaa obiara futufoɔ baako awu. Pakyɛw na mede kɔtoo wɔn anim na wɔn nso wɔn ate na wɔn bɛfrɛ no. Akyire ɛdi 3 days time mesan kɔɔ mekɔɔ wɔn nso wɔn frɛɛ no wamma. Ɛsan dii nansa me ankasa mesan kɔɔ wɔn nso wɔn still na wɔn frɛɛ Na wo no maame deɛ ɛdeɛ wɔmmaeɛ. asɛm na wɔka fa ɔka fa ho? Ɔmmaeɛ. Pakyɛw Sunday no a ɛtwaa mu no na mekɔfrɛɛ papafoɔ mmienu bi wɔ yɛn nkyɛn sɛ wɔmmɛpam maame akyɛw na ɔndi m'akyi ne yɛnkɔ because wɔn hu sɛ meyɛ akwadaa me nko ara na meba nti no mekɔ bi a wɔn nso Wɔn wɔn mfa wo frɛɛ no no serious. wamma. Nna Sunday no me ne maame na papafoɔ no mmienu na yɛkɔeɛ. Yɛkɔtoo wɔn wɔ hɔ na yɛsan de too wɔn anim. Ɛna wɔn nso wɔbrɛɛ yɛn mmuaeɛ. Wɔamfa mmuaeɛ no amba. Sunday ɛbɛɛe ne no one week na yɛsan kɔɔ hɔnom bio. Yɛsan kɔɔ hɔ na ne papa nni hɔ na nanso yɛse ɔkɔ ayie wamma. Yɛatwɛn saa mmuaeɛ bi a yɛkɔeɛ the same thing wɔn nso still na aberewa no frɛɛ no no ɔmmaeɛ. Ɔmmaeɛ, na ndɛ me ne maame ne papafoɔ no mmienu na yɛsan baeɛ. Yɛreba na papa kaa sɛ, Ɛɛm, pakyɛ berɛ a ne mu ɔdu no, mennim ne din, ɔte Adankwa a meyɛ adwuma wɔ ha. Na ɔde, ɔde, ɔde me kɔɔ no hɔnom, na mekɔkyerɛkyerɛɛ mu kyerɛɛ no, na ɔse wate, ɔbɛfrɛ me wɔ ha sei, na deɛ ɛbɛsi biara no, yɛayɛ. Nti ese ba a wobaeɛ no, deɛn na wode baeɛ, Wasila? Pakyɛ anɔpa yi a mete kaa mu ba no, Ɛna papa no frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ menka nkyerɛ maame sɛ ma no nkɔ baabi a wɔreba hɔ no. Ɛnnɛ? Pakyɛ ae. Neɛ sɛ na ɛsɛ nka wotwɛn na wotie deɛ ɛbɛsi. Ɛna maame se watwɛn wɔn saa wɔn amma. Wɔn amma nti ɔno tutuni a ɔrekɔ no na ɔhyia wɔn wɔ kwan so na ɔka kyerɛ no sɛ papafoɔ no a wɔbɛgyina akyire no wɔn nyinaa nni hɔnom ɔno nko ara nso ɔntumi ntena Ɔyɛ asɛm ɔbaa. no mu. Pakyɛ ae. Ɔntumi ntena asɛm no mu nti wɔn se Na anwummerɛ. ABJ koraa sɛ ɔkaa sɛ boy wa invite no ɔse ɔba yɛ dɛn na afei anyɛ. Ɔmo se anwummerɛ. Me baa ha sisi a, producer frɛ ne ne kasa wie a na ɔfrɛ me phone so, Beckham no frɛ me phone so. Sɛdeɛn? Ɔfrɛɛ me manfa, na ɔbɔɔ audio WhatsApp de sɛndee me. Sɛdeɛn? Audio no na ɔse dɛn? Ɔse ɛdeɛn, aha sei na me me de, ɔka kyerɛɛ me sɛ me mepɛ baabi a mepɛ biara memfa no nkɔ, mepɛ a memfa no nkɔ Antena hɔ. Yoo. Mepɛ baabi a mepɛ biara memfa no nkɔ. Aha sɛ mede no aba no deɛ ɛyɛ ɛyɛ papa but ɛdeɛ bɛn nti na me mede no aba ha sɛ megu n'anim ase. Edi nkan meka kyerɛɛ ne maame ne ɔ ne nana ne ne papa mo no, ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ mede aduru hɔnom deɛ a mehia sika a menkɔ wɔn hɔ nkɔgye sika. Wabɔ dam. Wɔn a me na mede tototo wɔn anim no, sɛ kɔm deɛ a menkɔ wɔn hɔ, mekɔ Wo nso ha so a dwen wahyia menkɔ wɔn bɛɛma hɔ May. nkɔgye sika. January, February, March, April, May, June, July, August, wose menyem. 4 months. Na moatu akɔtena wɔn dan mu sɛ ɔno gyina hɔ yi a wɔde kraman akyɛ yi ato ne kɔn mu nti. Baadare nkyɛn. Baadare nkyɛn. Hwɛ deɛ ɔde wo yɛ wo. Wiem. Wama wo sika tɔ aduane di. Pakyɛ daabi. Bɛyɛ 2 months no ɔmmaa me sika da. Wasila, nya akoma, wate? Sɛ na mpanimfoɔ no baeɛ no, wo maame sɛ ɔno nko ara. Enti wo deɛ kɔ, na sɛ mpanimfoɔ no ba a, deɛ wɔbɛka no, ma yɛn yaso nte. Merema wo up to Monday. Sɛ Monday biribi pa bi amaeɛ a, bra, na afei yɛmfa no nkɔfa mmara kwan so. Wai? Enti yɛ sɛ woyɛ abele no ara. Na wokɔ sukuu no, na wonim adeɛ? Yɛyɛ sukuu na yɛyɛ tu nti maame sɛ ɔntumi. Na na wonim adeɛ. Because ka mo mpa sukuu ho o. Ɛpɛ sɛ wokɔ sukuu. Oh, na kyɛ sɛ wo maame na ɛsɛ ne ho nso. Na nka adeɛ no deɛ wonim. Wo results no ɛyɛ. Woyi 19. Ah! Wowie a ka bɛkɔ sukuu no. Obi ka sɛ ɔbɛyɛ sukuu no abɛkɔ. Wode adwoada. Why? Deɛ ɛbɛsi biara ma yɛnte. Why? Na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi.